se yete se bia wabo Captain Smart hena moma yenya abotrani mu sa hene kura wode ama Captain Smart hwe okwa America ye wasante fo hene wose wakoto asase woni besi kingdom eno ye topic of the day Kwaku Manu kwa nansi yade na okasa ye left sa as na nse wo ye agubu asefo ani mas because won nsem abeka wa bontin nyina de tun sane ani asemu emre why say wo Kenya nsasem aseme ka badwene ba so be na nsem hu no keka Kwaku Manu ede nano aba beto eye akoye a obo no safo hene se wo ye Igbo hene enti abra Penyah Kwaku Manu se wo hore se o man me ni na temu a on fa home a trend ni mu eme ni Kwaku Manu atemu a oba ni edi na temu so a na to Kwaku na kasa ana mabo brase no ana we si feel easy no go ana we to Kwaku ha what is it for the alleged Igbo King a we be mo Ghana sasu we so is all church kingdom a Ghana fo nyina ni abere epe absem no ne puma sibre epe se papa yi onko no Kwaku Manu abedi nkoma afa ama isi ade media nso apai Ekuonaba any Bigscout media abe clash with Kwaku Manu na enye fedi agro ahai Penyah media mesra say ne bi obera like video no ada mo subscribe button sabe ke notification icon update na ba chere wa adwen de ama me e wo comment section mesra so ba so no a video for so enye bi ahwe it's very catch room said this alleged Igbo King way allegedly His Royal Majesty Dr. Eze Ohazrume the first. Now say by the kind of way na error with that same way no. Igbo for no crown no omu krom Nigeria yerim de omu yo Biafras yerim de Biafra for Nigeria. Omu no man kasa ho kontokwa. Am yerim do kwa ekoso. Cameroon Bankasi Peninsula Cameroon. The Nigeria for copy mo hono yerim de ekoso. Igbo fuo ye egopio mo Bankasi Peninsula Cameroon. Omu no omu ko omu asase omu no ko ho. And what was it there? Igbo must go. Igbo must. Omo Naija must go home. Omo Naija must go. But Kwaku Manu see there be the master. Dem kan munya wotre. Munya dem work kano. Eh normal he. Onu na tene ho. Enu woni sika. Enu wasi. What no so the baby bi amon mo fa ho be. Eh masem be. Na uni on the cover the obeka champion. Se Kwaku si hini a. Na se Kwaku si Kwaku. Unu se ahine beda ho a aprapre. Esi epre. Enti aprapre no ye de charge to me ye dey. Ebo. Say na we when this ye wo se odi him. Unu se sa asem amekeke nyina no. Wo planet ni be e de be gensiw. Se. Unu nkofo trum nyina wo social media so kofi omu timi fast ade we ma wo. Obetimi de abam. Say den. Se wo wi nkofo trum obi a wo trum on de dabod. Obetimi sa ade na dey. Attack wo. Umu kra. Oh se senka Africa na ye loose. Senya Africa na ye loose wa. Before Igbo hene be si dan wa ha no ade se bia wo ye citizen so onye citizen dia na se Ghana ni bi na church de koto asase e de ma no ase wotimi asi dan wa ha but hene pon kese ni before ono mom no be wura kromi ano be gidi se ono e family akwan so okay enti de tie ni one yemusa se wo citizen of Ghana na Ghana ban enimu na na Ghana ban nim se wo ahemfi wo fie awo Ghana na memi no mienu na ye kasa na ebusa se sa no mo nyina se ne pipa sem ye kama owo kwan se wo to fie wo kurumi ha se de wo ye Ghana ni a wo ko Europe unye Europe ni na wo firi wo so pese wo to fie wo Europe no enam se wo nya nkrata wo fa mra kwan so no wo kwan se wo to fie wo America wo kwan se wo to fie wo UK no eye se unye bibi bone betia area no ni kuro na obi anu ma memi fie ha mo se me wo efie wo America metime siesim sa hemfie emfa America ban ho de hia se menye bibi akom ayi no community na me wo mu no menye bibi mane heti obi okay ebiem papa no wo ha nyene oba ha ma anyene ache na mu mefina trend say waba ha na yawo ma me san ka asem no si me hu say we are Captain Smart anu akobo oso bo ne hinu na ahene no se yete se bia wabo Captain Smart hina momma yenya abotre ne mu sa ahene kura odi ama Captain Smart momma yenya abotre ne hu ade kura odi a wode ma Captain Smart ma bia ye mfa Captain Smart hu abufuo o se ye wonkofo bebre o mampa o munya da Captain Smart ba se wonya da no kura na asemba na wonya abotre na wo busa die ntia ebia ibofo no ball eye Captain Smart ahini
hwɛ okɔ America ya wasante for hene. Hello, I'm talking to somebody. Okɔ America ya wasante for hene. UK kwabi wo. Jo. Ya wasante for hene wɔ America. America nyɛ sɛ wɔ America nyina asante for hene. Wɔ ya asante for hene ɛwɔ U ɛbia Bronx wɔ New York. Ɛyɛ ko wasɛm bɛyi. Ko kyerɛ sɛ yɛ wɔ ahemfo kro Ghana ha dem a ɔmo kɔ outside. Para sɛ enti ɛyɛ common, ɛyɛ normal. Enti ma munye dede bia munya mu dede no, munya mu bla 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 no. Na munya de ɛkɔso no. The first me Kwaku Manu be kan no. Ana Bigscout na prempe. For Bigscout media ɛne Ekuonaba say na Kwaku kura de asɛm ni. Kwaku ɛde asɛm ni. Ekuonaba kyerɛ Kwaku Manu kasa bia no. Ɛyɛ left. Sɛ oyɛ NDC ni a asie bia ba na opese bia o party na wɔso nti ukasa ɛma as o party no ehunu sɛ o ka bibi enti na Kwaku Manu di nkɔmɔ di amementi ase. Now adekunti amenti ase ni. Asɛm wɔ da pono so no a wɔn de kɔto to America ɛne ɛyɛ Europe ɛne baabi aka Ghana fo wɔ wɔn sisi ahemfo no ɛmfa deɛ da pono so a yɛdi hu nkɔmɔ sisi no ɔnka sɛ wɔsi dan ɛwɔ nkran ɛna wɔte dan anim as ɔhene ɛde ma Igbofuo ɔsi wakɔtɔ asase wɔ de besi kingdom ɛno yɛ topic of the day. Kwaku Manu kwa nansia de na ɔkasa ayɛ left sa as na nse wo yɛ gubu asefo anim ase because wo nsɛm a bɛka wɔ abɔnten nyina de to nsɛne ani ase mu emre why sɛ wo kanya nsɛm asɛm e ka badwene ba so bɛyɛ na nsɛm hu no ɔkeka asɛm wɔ da pono so ayɛ ka no obi anka sɛ papa no se ɔpɛ so ɔyɛ hene wɔ ne dem na ne bofu ɔmo te America ɔmo yɛ ahemfo wɔ America ɔmo yɛ ahemfo Europe ɔmo yɛ ahemfo wɔ Canada ne ade mpacho Ghana ni wɔte ɔyɛ ne hene no wakɔtɔ asase so wɔ kɔyɛ kingdom wakɔtɔ asase wate sɛ Ghana ni bi atɔ asase ɛwɔ abrochie no wɔ no sɛ ɔde yɛ kingdom enkomo na da hɔ ne yɛ kingdom nipa ne so wɔ betɔ asase na watɔ krampa awi no ɔde besi ne kingdom a wɔbɛtena mu ayɛ ne sukuu so ayɛ ne nneɔma mɛbɔ video na twa to amotie ayɛ saa no ma we nyina ɔno abɛsi ne hospital na ho ahwan no ayɛ no one way kwan na de wa kan draw map de ato so ɛno ho nkomo na da pono so ayɛ di Kwaku Manu so baya ɔbɛka ne left asɛm a wo kan a wɔde kɔtoto Europe fo na sɛ Ghana fo Europe ɔmo yɛ ahemfo no ɛmfa obi wɔ Europe anasa America na wo kan na sɛ wo ti America wo yɛ ɔhene wɔ America na wakɔtɔ asase a de bɛyɛ kingdom a fa comment section ne nkan deɛ da hɔ ne se wɔ se wɔbɛtena Ghana a watɔ nsase ɔfrɛ Igbofuo ɔmo baabi aso mo mɛtɔ nsase ɔmo bɛsɛ atwa bi ama ɔmo obi ɔno abɔ obi kurom abɛtɔ nsase akreti ne kingdom sɛ atwa nsase ɛdeɛ nkɔmɔ na Kwaku Manu di ni za ana wo nte asɛm ne da hɔ na ni so ana ɛyɛ bibia na de yɛ concert o ɛyɛ bibia na ɛbɛtena ase ne abɛkasa na abɛyɛ concert na akɔ no asɛm na de yɛ serious matter a Ghana fo nyina di hu nkɔmɔ ko social media kɔ he obi aka ho asɛm nansen wo kɔdwan ne NDC ya wo hu so yɛ NDC ne aso nsɛm nyina yɛ left because nsɛm a wo ka nyina no asa wo pɛ sɛ ɔka ma aban no ɛni gio sɛ dio nya aban ho nkɔmɔ ne yidi wa we nya MPP ne NDC we yɛ nananom mbɛka akyi nananom yɛ nananom mbɛka akyi a yɛ ne yawu kuro no asɛm a ɛbɛto ɔmo ne yidi hu nkɔmɔ ɛnyɛ MPP ne NDC hu nkɔmɔ ne yidi wa etu he na ne hu asɛm ka mia no e bibia ne bɛkasa ho na wachechewa bia wo kan fa so no asɛm a wo gyina wa wo kan ti wa yɛ ɔde Iboni na ɔno bɛyɛ ne hene no sɛ ho anwa ti nsɛm ɔno no kan na fa toto de wo kan no ɛde asɛm kwa ne aba bɛhie na sei ɛso na Bigscout media ɛbɛkan abusua Kwaku Manu ɛde nano aba bɛto ɛyɛ akoa a ɔbɔ no safo hene sɛ wɔyɛ Igbo hene na waba bɛtena Ghana for many years na afei de ɔno a ɛbobɔbɔ yɛ aman hene ɛka ɔno no ho o create ɛyɛ ne kingdom no Kwaku Manu aba bɛkyerɛ na adwene na abusua wenya wɔtan na emu mpɛmpɛnso a ɔman no ɛkɔ no yɛntena ɔma obi antu futurungu nkɔfoɔ ni bi mo ti mpɛmpɛnso a yɛhyehyɛ ɔman no enkyirima ana yɛadwene wɔ mo ho etino ente sɛ nkane na obi aba bɛka na ensɛm no ɔbɛka to wɔtra na yɛgya no da bi yɛbɛba aba bɛkyerɛ yɛ adwene hwɛ okɔ America yɛ wɔ asante for hene. Hello, I'm talking to somebody. Na ansa na bɛkɔ akɔfa Kwaku Manu nsɛm a wɔde aba bɛtu dwa no ɛnra Sam George nso ba abɔnten sɛ ɛyɛ ɔpanyini a wɔse watɔ ɛyɛ nsase 50 acres yi ɛnyɛ no korɛ ansa na bɛto aso no Sam George
Mameka no krasi minchiro. Untimi metena bonte meka netara we nya politics o. Mumien fa politics ntonchen we enya politics. Empempenso a ade ne kono. Se Ghana fo ankasem. Emani age se Ghana fo so no e kire o madwene e fa ho. Ghana fo the politics atonchen and even NPP ni NDC fo nyina kan bom. Ghana tribes ahodo a wo Ghana nyina obi aka bom. Abonofo enkranfo asantefo obi a kire na adwene. Eno kire wo se we eye Ghana ade ehia ye. We kire se Ghana fo so beto se Ghana fo kontoko a na wo ye hoho a menye wa adwene se o ba be femu akọ because omo kontoko da bi o meko mo ntoko awie no mu wie a o ma ba be bo e bi na ekoso no enne hwesi bi a ye nwan asantefo o ma ka bom a se bi o mo fight even enye o ma sa ase so enkran enya asantefo asa ase so ba hwesi bi a ye nwan asantefo bloggers yi ene o mo ka se ekọ akire obi ade na no atuma obi a ebo na adwene ye nwanum aye abonofo ye nwanum fantefo obi a wo Ghana bi o kasa man ko akire bi obi e kasa eno kire say Ghana man konkono no ehia ye edi so ko to say abusuakuo ni abusuakuo e wo Ghana no mo kontoko a mema na nya wa adwene say obefem etino abusua Sam George eba bonten no obabe chantro me sana me mefa no obabe chantro because according to wahene no ono anu trodo we say watimi akwa eye over 50 acres of land e wo Ukofota region ningo pram Ukofota region a wo de asase no e kireye. But I'm creating Igbo village, which has never happened in the history of the world among the Igbos in the world. As I'm talking to you, I've acquired 50 acres of land, that is 250 plus of land along the Flower Road, that is at Old Ningo area. But along that road, it's right on the road, I acquired 250 plus of land. My reason of acquiring this land is to build Igbo village in Ghana. It is Sam George Trey say. Sam George Patre say. Asem na opinion ni kan no enye no kurana. Ono so no e de aba beto. Entino mo na mo otumi ti mo yen hwehwemu because asase no wo de beto. Abusuya yemfa no ensi nche na yembomwura eye Kwaku Manu nsem a wo ka. Eye nsem bi a Ghana fo bi no mo adwene wo fom. Omo so no sa no mo so no mo adwene nkyere no akwa pie. Sabi na pepe meti Germany ye. Emra mo bia ho kwan se ubetime tu bata akwatena ekuru bia so. Sa won krata utimi de tena sa ekuru so nko ade a emra mani pada se ni bia ho kwan. Even Africa ye nyina Africans no Nigeria ni betime free ni krom Nigeria aba betena Ghana or 90 days se utimi tena Ghana. After 90 days no se wo ware Ghana ni ba ana so ne Ghana ni ba yen krata otimi tena Ghana emra no wo ho te se wo panyini ana se papa ye ofre no ho eye kanyi wa ware Ghana ni ba entino wanya krata obetimi de atena Ghana the same thing na ye nwanom Ghana fo a ye free ye Ghana ba kurum ha ye so betimi ba betena ha apre enya krata atene kurum ha but e kuro bia so no ye wo mra e wo ho untimi fiti preko pen free ukrom emetena eye obi krom na wo mehye wo mra e wo kro no so eno na ama Ghana fo asori edimo miembo mra Kwaku Manu nsem nim na yentase no eye enkakra Kwaku enye otan mentan wo de se wo be kasa na ye be kire ya adwese pa na ye be kire ya adwese pa na Kwaku se wo mo time Kwaku obi antan wa kire wa adwene yeso ye ba bi wa adwene wa ha Shenka Africa na ye loose. Senya Africa na ye loose wa. Before Igbo hene besi dan wa ha no. Ade se bia we citizen. So na citizen dia na se Ghana bi na church de koto asase. E de ma no. Ase wotimi esi dan wa ha. But o hene pon kese ni before ono mo be wura kromi ano. Me gidi se ono e family kwan so. Okay. Enti de tie ni. One. Yemuza se we citizen of Ghana na.
Ghana ban enimu nana na Ghana ban nim so wo ahemfo fie awo Ghana na mmemme no mienu na ye kasa na ebusa se sa no mo nyina se de pipa sem ye kama owo kwan se wo to fie wo kromi ha se de wo ye Ghana ni a wo ko Europe unye Europe ni na wo firi wo so pese wo to fie wo Europe no na so wo nya nkrata wo fa mra kwa so no wo kwan se wo to fie wo America wo kwan se wo to fie wo UK no eye se unye bibi boni betia area no ni kuro na obi enu ma mimi fie ha mo se me wo efie wo America met mesiesim sa hemfie emfa America ban ho ahana Kwaku Manu getting it wrong obi anka se opanyini no se ye ka se wasiesie ne dem te se ye ahemfie Kwaku timi o ye ka se wasiesie ne fie asiesie ne dem te se ahemfie ama woye asade no enye no obi anka ho asem obi anka sa de ntine wasiesie ne fie te se ahemfie obi anka ho asem o se me fie ya metimi me fie ya mahan metima siesie mu te se ahemfie metima ye de me pebia wo metima kwa akoto eye ahemfo nkonya ne bia ba besisi ha aye de me pebia obi eno obetimi aba be ka akyem se na prempe adentina wasiesie wo dem te se eye Queen Elizabeth anase King Charles anase wasiesie wo dem te se eye wohene abra wonye wohene timi eye me dem but the tia Ghana fo bu afu no ene say according to akwa no no anum nsem no wakwa akoto eye acres 50 acres of land wakwa akoto eye 50 acres of land was what they ba be see eye Igbo city anase Igbo village tio Ghana ni bia no a wakwa Germany wakwa America wakwa akoto 50 acres of land so what they kwa akosi eye Kumasi city na die eshebufu okra ne say according to opinion no was a village no eno nko an the first village in the history of Igbo people Igbo phobia no na say Igbo ni bia no a watimi akokoro bi so akwa chechire sa village ni bi ewo ho na sebibusa ho say edie be ntina Igbo ni bia ntimi nkokoro bi so enkonko chechire sa akoro ni bi ewo ho because ekuro bi o mekoso bia no omomma omo kwan ekuro bia na Igbo fo no bekoso bia no omomma omo ho kwan okọ eye your friend say South Africa Igbo fo wo ho pa okọ eye Cameroon Igbo fo wo ho Ivory Coast okọ China okọ America UK be omo wo ho but busa wo say hemfa na Igbo ni bia kwa akoto asase se wo kwa akochechire eye Igbo city anase Igbo village according to papa no one anyone semo was we the first Igbo village in the history of Igbo for was a BC da the oba beye wo Ghana a BC da we the first time it no che say baby o mekọ bia na mo sa idea ni bia enkofo no mutikuro no so no ombotugu eti busa ho se Kwaku Manu Ghana ni ben ana waba betna obi man so ewo abrochire ha wakwa akoto 50 acres of land ye ka say 50 acres of land Kwaku minim say wu sidan it winning 50 acres of land unim sibia ne kese etie a village a kurobi etino and adia ba ko so a share bufo ne say according to opanyini was say omo ba betoto ekuro no omo ba chechire no omo de omo abusuafo omo mpanimfo bi a omo wo omo kuro no so no omaye no ma bi a sabi omaye adepa bi a omo din aka mpanimfo bi omo ye Igbofo a omo asum Igbo ama sabi omo din aka asase we so no omo de omo din ba betoto street no so omo chechire kuro na wie no afei omo ba benemu ekuro no street bian omo ba benemu Igbofo empanimfo bi a omo koma Igbo man no omo de street bia ba benemu omo obi cross wakwa akoto 50 acres of land wo de ba chichiri village wo wie ya wo se wo ba benemu street
in the name of Igbo for enye no nko a wo se ansa na wo beba beto asase mpo asi dan e wo sa village no no yemma wo Ghana ni a wo te Ghana enkoto asase wo ho gise Igbo for tie o wo maye bibia awie no o masi dan ni nyina awie no wo ya Ghana ni mpo na wo pe asase anasa wo pe dan ni bia to wo ho a esa se wunye Igbo ni nti yemma wo nwura wo mpo na nkampese wakwa akodi asase bia no anase dan bia no wo ho obi kuro mu o waba wo se wo chichiri kuro no mo de nkofo a omoye Igbofo din na eba betutu street ne so uwi a afi obi epa asase anase dan ni bia han a jese wo ye Igboni onye Igboni a ontimi ema ni nwuram na chese omo si dan omo chichiri village ade gate ato ano se de okan no omo de gate ba beto ano eti wura mu a gise wo ye Igboni ansa no wura sankofo we ye no motena Ghana wo mpo no sebi ebi motia kura no sebi ye nya ehu twabre krono bia na bekoso awudi sem bia bekoso bia no ye yinipa be 3 4 sankofo we eka ho se nipa be 5 ene bebu omudin a sankofo we eka ho rempo kura na omotetete different places kura no hwe awudi sem ne bone a ekoso wo Ghana ni enim ade e fan kidnapping Ghana ni enim ade e fan se awia ketekete yede etuo kokoro no bo sankofo we ene ba ye ma sanoma we nyina esore enne awia ne ache oba ne akwa akuku no hwe emayo maako miensa a omo yira wo ye takrade Ghana ni ate wo mpani nsem da hwe nanse ya hwe maamefo bi a ye chi wo mo de wo ko ye Nigeria omo chi wo mo de wo free Ghana hawo e de wo ko Nigeria sabi omo nte Igbo city Igbo village mpo no hwe no ma ekoso na nkampese ye ba be ma omo ho kwan amoma ba be bie Igbo village a Ghana ni ntimi nwuram Ghana ni ntimi nkoho imagine enoma omeye ewukuro so na ade ba ko a nipa bi ntiase ye ne se sa Igbofo we mo no sa wotie omo history a enoma omutimi ye no beebi o mekọ akwatena bia no omoji asase ne boso beebi o mekọ bia omoji asase ne boso Igboni uko Igboni kroma omo native villages na ewo Nigeria se wonye Igboni a wan kire beebi a wo free ene beebi a wo nana anase se wan kire se wo ye Igboni pa omo nton asase emma wo da wo betima ba behind dan even in their community ni mpo no wo feel comfortable so wo kwa hind dan na wonye Igboni a so imagine say wo mpo omo mpese nkofo bebo wura omumu na yen Ghana fo ne yen Gyae ho emma Igbofo embe wura mu na sabi se Ghana ni tu kwan na Ghana ni atone dan Ghana ni asiesie ne dem Ghana ni tene dem a onka se wo chichiri kuro Kwaku Manu men change nsem no Ghana fo mo tu kwan wa America ewo UK omo nto dan se omo chichiri kuro ewo ye America omo chichiri kuro ewo ye UK Germany ye chichiri kuro wa ha Ghana ni ahane dan anu watim anu obone bra momiento aso emfa America ban ho de yen se menye bibia no community na wo mu no menye bibi mane hete obi saa so na wontimi nkoye wura ho e wo manhia na won kase wo free baabi akeke no aba le Africa ni to ba ya keke wura manhia ade ya me de minim amamre wo ha wonim kwa e be kire se ye wura wo te kokoso okay ayana me ko ba na makobo ne tin Kwaku Manu point of aye correction yevra otumfo osie tutu otene kingdom yevra otumfo osie tutu otene kingdom awoye asantemantem awoye ne kingdom it men fa aye yevra entoto sa akoya ono no ofri aye ne kroma ba behind dan sabi wo kan aye sa be pepe me kura menya king kura no so wo ba be wura mi fie a wo fiti prekopo e me wura mi fie me pa me ma ho kwan awoye ne fie awoye ne privacy but there's difference between say we sit down
ana ye wo different between say what the kingdom mu ana say wo ye king te say you root 242 but akwa ne say wo ba be chichiri village onka say ne dan ana say ne fie a wotimo wo say wo ba be chichiri village kingdom na wono so ade corona no te say de wo hene eda ni kura no na wo wura mu a je say wo siki permission ansa no wo wura mu eno na ye di ho nkomo enti Kwaku member dane nsem say de da bia na asem si a na be say wo dane nsem we nya politics because say you say NDC na wa ba mu no bibi e be ba wo aban we mu bia no e wo say Kwaku wo be dane nsem we nya politics if ye nyanum NDC fo binum kra so asa asem we a mo kan gidi so okọ America na so okọ ni fie a ka wo say de obehu wa efie ho no ye wo ba bia yesiesie te sa ahemfie confidemic emu da wade ana ya dem kemu da me bia wo betena no ye be siesie ba bia wa utu dan ma utu sa ha ayo hene fie eti ye wura kọ America ye be ka se ni fie wo ho no okọ ne na ahemfie ana okọ ne kingdom ho wo di hene awo asantefo nyina so ti asantefo nyina ba kọ chia no awo na ahemfie ye wura utumfo se tutu ni fie a ewo UK ni fie a ewo America anase ni fie a even ewo South Africa onka se wachichiri kro a wachichiri eye Ashanti Kingdom ewo eye UK eye fie no wato a efie no kra no Kwaku ye ka se 50 acres a menim wona wo se se wo ye contractor na se wo si dan Kwaku 50 acres eye kro 50 acres ayi kro yewura santehene a wode ne ba ba ya mfato ho no okọ UK ni fie a ewo UK enye 50 acres yewura santehene wanchichiri kro bia wo UK yewura santehene wanchichiri kro ewo America wanchichiri kro ewo South Africa mpo eye fie no wato eti wokọ a okọ ni fie na hemfo aba abechia no our kingdom our Ghana Ashanti Kingdom but only kingdom our United Kingdom only kingdom our America our fie mom and wo ho they said the Ghana ni bi so asifie Ghana ni bi atofie our America basa akoya ye di ne ho nkomon wose wo ba be chichiri village they said ye bia anka bia yewura wako UK no akwakoto eye 50 acres of land na wode achichiri kuro na watu say kuro ni di eye Ashanti Kingdom ewo UK wakwakoto 50 acres of land ewo UK na wode achichiri kuro a asantefo wo UK nyina ho no mote na wasisisi na hemfo ewo ho ehwo anu be yo bibia omo hospitals omo schools omo bibia wom said akwa ni chirechiri mu no na ka yewura santehene ko UK wakwa akoto 50 acres of land no dey see big village no atoni din Ashanti Kingdom and as a Kumasi city na inside the city no your hospitals your schools your bibia wo ho ayema UK for ekroma for no kwantini nwuram but enye sa na yewura ni fie a ewo UK etie eye fie na wato eti memfa yewura santehene emma metoto sa wahini we de wo ye ne ho we de was wato 50 acres of land a wode ba ba chichiri kuro ne kuro na wo ba ba chichiri no owi a wo the street no atototo eye omo nananom a omo ba ba ye no ma ade aboa eye Igbo eti Kwaku Manu Gyae se bi asemo ba na wo pesa wo dane no ye wa hemfo ahodo e wo Germany ye wa hemfo ahodo ewo ye UK Ghana ni ben wakwa tena UK a wase wate kingdom hoda Ghana hemfo no mote eyeyi no omudi ahenie no wo modem Ghana ahemfo a wo UK Ghana ahemfo a wo eye Germany omo nchechire kingdom omatofie obi okran wo handan ana odi eye ehene ewo ne dem yento aso America ana UK ana France eti se Igbo hene no so de mra kwan so papam o won nkrata a kire se wotumi tofie
ɛwɔ Ghana ha ana wato a saa fie na wo mu no obesiesie ne sa ahemfie sɛ baya Igbofoɔ ne Nigeriafoɔ mo Ghana ha no ɔmo respect na himie ɔmo ni so ɔmo yɛ ne ken no ɔmo kɔ ɔmo ba kɔsom ne sɛ wɔhene emu da hɔ enye fie no ato emu nda hɔ yenya fani face fani kanokra kire wunya no na we emu nda hɔ kanokra kire no nipa na fie no ato de anya bɔne akwa no da ɔte fie efie so ɔba Ghana a wasiesie ne fie a wɔte wɔda me na Ghana ni bia sɔre sɛ ye pamu sɛ nipa we afiri hɔ da bi wasi ne fie wato ne fie no ɔtim yɛwɔ Nigerians bebre a wɔte Ghana mato mu fie enye Igbofo nkwa na wɔ Ghana yɛwɔ different other tribes a wɔwɔ Nigeria wɔn so wɔ Ghana Yorubafo nyina wɔ Ghana wɔn kro wɔn dɔso sene ɛyɛ Igbofo no but how many times na wɔte ɛyɛ Yorubafo no nka Yorubafo no wɔwɔ Ghana no wɔn dɔso mpo ɛsene Igbofo no but how many times ana wɔte so wɔn yɛ dede wɔte wɔn nka mpo wɔ baabi da bɛ na wɔte sɛ Yoruba ɛhene bi ɛsɛ wɔbɛsɛ ɔkyekyere kingdom so sɛ nipa no watɔ ne dan wɔsi ne dan ana wɔtima anka Kwaku Ghanafoɔ ɛmma mɛso pa anka Ghanafoɔ bu mfuo anka Ghanafoɔ kɔmu bu mfu sɛ nipa na atɔ ne dan wafam na kwan so oba Germany ha nkɔfoɔ atɔ dan okɔ Canada okɔ America Ghanafoɔ de hye atɔ dan ɔmo tim ɛwɔ asomdue kwan so ɔmo afam na kwan so ɛnyɛ bɔne ba wontimi nka sɛ woba bɛkyekyere kingdom aba bɛtɔ kuro te sɛ ebia sabroki ya metie na prɛpɛ ma ba bɛtɔ sabroki kuro ni nyinaa sɛ ɛyɛ media na meyɛ ken ɛwɔ Germany a watch bi da abra Germany an yɛ ni ken wɔ ha chief mpo yɛ ma me meyɛ chief mpo wɔ ha ɛdan de obetimi atɔ ɛnyɛ dan na watɔn because wɔn ɔte wɔ ɔte ne dan mu ɛnyɛ dan ne ho asɛm na Ghanafoɔ bu wafu Ghanafoɔ kyerɛ ɔmo adwene wɔ ho ɛyɛ 50 acres of land almost by 250 plots sa enyapadeɛ na watɔ na wɔso wɔde ba bɛkyekyere kingdom wɔde ba bɛkyekyere kuro na wato wɔ na wɔde gate ato ano na woyɛ Ghana ne wontumi nwuram de sɛ woyɛ Igboni ɛno na Ghanafoɔ asɔre sɛ daabi okɔ Nigeria yeni Kumasi city ɛwɔ Nigeria yeni Accra city ɛwɔ Nigeria yeni ɛyɛ yɛ friend sɛ Bekwai ɛwɔ South Africa but yɛwɔ Ghanafoɔ a ɔmo ɛyɛ South Africa ɔmo yɛ adwuma miami sabato wɔ hɔ yɛwɔ Ghanafoɔ a ɔmo Abuja ɔmo Lagos a ɔmo atɔ dan ebi mo han dan a ɔmo te hɔ a ɔmo yɛ ɔmo adwuma Ghana ni hene bia no a ɔwɔ ɛyɛ Dubai ɔwɔ South Africa ɔwɔ Nigeria a watɔ ɛyɛ 50 acres of land sɛ ɔte hɔ odi ne hene wobɛtumi atɔ dan na wasiesie mu te sɛ mia menya ba ne menya bɛma makonta ɛyɛ Agyekum family ɔmo wɔ ɛyɛ Ohio Agyekum family a ɔmo wɔ ɛyɛ Ohio ɔmo atɔ ɔmo dan a ɔmo live as king and queen Agyekum family ɔmo atɔ ɔmo dan ɛwɔ ɛyɛ Ohio I stand to be corrected a ɔmo live ɔmo life te sɛ ɛyɛ kingdom da bɛn na America foɔ sɔre yɛ sɛ adɛnti na Agyekum family a ɔmo wɔ ɛyɛ Ohio ɔmo live ɔmo lifestyle te sɛ ɛyɛ kingdom anaasɛ ɔmo live ɔmo lifestyle te sɛ king and a queen da bɛn na wɔn sɛ America foɔ sɔre ɔmo yɛ saa deɛ because ɔnkɔtɔ okuro ɛnkyekyi kuro sɛ Agyekum family akyekyiri kuro ɛwɔ yɛ Ohio a ɔwɔ ɛyɛ a land of ɛyɛ 50 acres a watu di ne ebi Kumasi anaasɛ Accra ana sɛbi wayiyi ɛyɛ ahemfo ne na brempɔn te sɛ deɛ oba Ghana otumfoɔ ɛwɔ na manhene otumfoɔ ɛwɔ ɛyɛ na brempɔn saa pɛpɛpɛ na saa akɔ wɔ yɛ wɔ Ghana hɔ ɛno na ama na yɛ hu ɛno na sɛbi Ghanafoɔ ɛkasɛm ɛnyɛ sɛ bi a waba bɛ ha ne dan aba bɛ tɔ ne dan ana Ghanafoɔ taataa ne sɛ ɔmfiri Ghana ɔngyae deɛ wɔyɛ no nemum wato ɛyɛ 50 acres of land a wɔde ba bɛkyekyere kingdom na wayɛ ne ho sɛ wɔyɛ man hene na sɛbi na henkwae nie
ni benkum hene nie ni fa hene nie ni chidom hene nie ne nsafo hene nie ebi na akwa ne ye wo ho enu ti na Ghana fo asori ti Kwaku Manu enye se bia Ghana fo kasa se akwa na to dan no tim no ye Ghana won ese yentu ni mfiri won na de ben asem ba nyanto bo ase tira wadwe ma me e wo comments Kwaku Manu esa don ho about trend ma me say we kweli ono ana manfo e de be chiwin stick se omu edidi wi a go tira wadwe ama me e wo comments how you feel about it